say. The many idea dances so could not buy in fin. Amen. They are some of the Panadia would in for fun at the cassette. One yet yet in some bow. Na in I ever were coming, Mamma Jacqueline, no, the Rabia. Amen. Praise the Lord. Amen and amen and amen. Onyankopɔn nhyira kɛseɛ. Sɛdeɛ MC kaeɛ no, onyame nhyira wo sɛ wowɔ line so. MC nso nyame nhyira wo bebree. Ɛna yɛ minister Phoebe, onyankopɔn nyɛ wo kɛseɛ. Amen. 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 Ɔdɔfoɔ ɛnɛ nso nyankopɔn ebie kwan de ama yɛn. Ɛyɛ adom. Me ne wo nyinaa bɛgye ato mu sɛ ɛyɛ adom. Yɛde yɛkɔda ne yɛada. Ɛto da bi kora yɛho time yɛfɛ mu da. Yɛbɛhwɛ yɛni bɛba yɛn ho so ne yɛada nyane. Sɛ da bɛn na me time bɛn na medaeɛ. Ɛyɛ n'adom ɛna kitakita yɛn ebesi saa bere. Hallelujah. Amen. Adɔfo yɛn kyɛre ho no nyame asɛm a ɛma yɛn tumi. Nyame asɛm a ɛno no yɛ kanea. Nyame asɛm a ɛno no yɛ ahoɔden ne yadeɛ nyinaa. Ɛna yɛbɛtie efi yɛ papa nkyɛn na afi yɛgyina so nso ɛde abɔ mpaeɛ. Nyame nkronkron wɔ yɛn mfimfini. Ɛno nti yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ nyame nkronkron fa ɔkra biara Awurade fa ne nnomum. Akoma biara Awurade fa ne nnomum. Awurade yɛ a yɛtie wo sesei ɛne ɔmo mo betie wɔ akyire mpo wɔ YouTube ne adeɛ. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ akoma biara bɛbrɛ ne ho ase ahyɛ w'aso mmara ase. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtena wo nan ase te sɛ ɛmma a yɛtie yɛ papa. Na Awurade wakasa akyerɛ yɛsiesie wɔ awieyɛ bere mu. Na Awurade wankyɛ na wosane w'ani onyam mu a yɛmu biara anyɛ ɔyeraba. Yɛda wase sɛ ɔbɛyɛ ne saa ma yɛma no aborɔ so. Ɛwɔ Jesus Christ dim ne abɔ mpaeɛ. Amen. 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 Ɔdɔfoɔ ɛnkyɛ yɛ biara na yɛ papa ɛne yɛn fa topic bi mu. Ɛnkyɛ yɛ biara August yɛ mu. Topic no mpo yɛ deɛ ɛbɛn topic no no. One de betimi aka ama yɛn. Hello. Hi. I'm so simple. What's the Yenyina painting, steadfastness, and no or de bra yen. Na yehu nneɛma bebree wɔ mu a mepɛ sɛ enyumre yi onyame nkronkron boa yɛ na yɛtimi twitwi adwene gyina so na yɛtimi gyina so bɔ mpaeɛ. Ɔkasa fa if clauses bi ho. If Yesu Kristo ɛkasa bebree kyerɛ n'esuafoɔ na ɔma yɛhu sɛ obi bɛdi m'akyi a obi bɛdi m'akyi a ɔde if bi baayɛ. Na ɔma yɛhu bi ɛwɔ Matthew 16:24 hɔnom. Matthew 16:24 no said the abre enye yi bebre no mekan. Or say then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross. No nya den na unfollow no. So be person be di mechia. So be person di mechia ene onpaw ono ankasa ne ho. On deny ne ho. No mfa na senua na omedi mechi. Meaning say Yesu Kristo echidie no yɛde yɛasɛnnua ɛna yɛde di akyire sɛdeɛ ɛbɛyɛ nea otumi sua nipa fii ne haw ne ne namanneɛ ne ne dadwe mu no obetumi asua yɛn ɔno nko anakyi ɛna yɛdi a yɛtumi enya fa ahodie ɛno nti ɔma yɛhu saa if clauses yi bi yɛhu ebi kora mpo nso ɛwɔ Luke chapter 9 efi I think say 23 ɛhɔ ɛkɔ no nso ɔka biribi sɛ if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily. With your odi daily etwaso. Ma onfa na senua no debe biara. Non fendi mechi. Ni di chese se ye yi ni free Yesu echi di ho a. Ye be mem ewo ya senua na se. Ye be mem ewo ya de so na se. But say ye fa cross no.
na se ye ni tim Kristo so ono ana chi ne yebedi bebi obeka se yemfa no eho ne yebefa dia yebenya yefa ahodie. Hallelujah. Amen. Eno nti no se ye kasa fa se ye gina painting ho a na che se enema bi betimi abetwintwan yakwan mu a wanhwe ne yi a na ye namu ekohihim wanhwe ne yi a na ekonya adwene ntanta. Nti Yesu Kristo aka we no nyina kire yen se de beya se asennua ne soa no eba so a yeni beba ye ho so se yeni bebia da ne yeni ko apart from ono Yesu Kristo nko a. Hallelujah. Amen. Adoforom ne yehu ne se Bible eye nyame asem a onam nipa te se mene wo so na otwereye nyame nkronkron enam omoso etwereye na ne botae nyina ne se nye se bia ye abakosam bi keke na Bible na atwerɛ to na mmom onyankopɔn pese yehu ne nyame ban oye nia wetimi aye twemo ene nia obetimi nso so aye ene nia oguso a oye eno nti na oma ohye ne ma se omontwerɛ sansem se yehwɛ Old Testament no mo a Moses ne Joshua no mo nyina oye o se twerɛ to ho montwerɛ mfama mo ma ne mo nana no momfa bi mo nsakon momfa bi mbobɔ mo apono ho momfa bi mbɔ mo forehead kyese baby bia asam no ye de fa ebema asam no akyerɛ no eno na o se yenye oda ne ho adi kyerɛ Yohane ewedi isem nso o se twerɛ we no mo to ho inse onyankopɔn yobi a opese generation to generation ye de ne ho asempa de rubo no ekɔ eni ti se afeye mo ye di adanse dia ene nyame asem empemu na ya dance die no mu nso no se yetimi gina a ya cross ni nyina echi no yetimi gina a nkunim abotire nso so ebeye ye dia nti ye hwe quotations aye papa de ma ya na mu na me hwe na me twi ya adwene gina se de ebeye na ye re fifi no ya san akofa na ye gina so abobo mpaye nti ye hwe Matthew chapter 24 oka bibi kakra verse 9 ho no mo ba ne say ebedu baby ebeye yemu bi ama they will deliver you up to tribulation and kill you and you will be hated by all nations for my name's sake. Yesu Kristo dinti yebe pa oye yebe ta ye yebe ku yen sanyema ni nyina ebem because Yesu ompese we no mu nyina beto ye wobra ye ni eni ye ho so nti waka we no mu nyina toto ho eno nti na ma twerɛsɛm no enya abakɔsam kɛkɛ nemo mu no yehu ne sɛ tumi ɛwɔ mu tumi edi nyame asɛm bia echi efisɛ asɛm ne ba be confirm nia owura no waka no na onkonkon na kyerɛkyerɛ ne nyinaa ase ɛma asɛm ne tumi abɔ ewura ye honhom na ekenya yɛn ama nipadua anka ye mmerɛ no afi enyenkanya ne ahoɔden sonko bi a yɛde egina ekosi ewieye na se ka se yedi nkunim ya triumph anase obi edi nkunim a ya mfa sa okun ene cross suoi emu a yentimi hu se yedi nkunim efise obi a wedi nkunim bia akon ewie nti ye papa ka bibi se ahotrefo a se ye ti ase ye saints militants ye ahotrefo ye guso ye akon ena omo nso so a omo edi nkunim anase ebeka se omo efiri asase so ekɔ heaven no nso omo nso ye saints triumphant edi kyerɛ se nkunimudie no ebewie pɛye wabra ye free asase so ye guso asase so de ene yedi nkunim ochina na adesoa na aba cross no yehu ne se ene me nkɔ Kristo nkyɛn ene me fa mani ntim ɔno nko ano so ene me yi mani emfi ne so ɔse yenhwɛ Kristo ye gidie ne farbae ene na wie ye no ɔno ne di nkan afemu nti se yehwɛ no a yesua efiri ne nkyɛn se me di nkunim di a ene etwa se metumi edi nkunim ɛko di nkunim ɛwɔ saa tibie yi mu na Bible ama yate ase se if verse 13 no say
Ye mani bibie yetimi ejina or say, but he who endures to the end shall be saved. Nia obejina ekosi ewie no. Ye bejina nkwa. And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Nyame asɛm yi, ɔsɛ yɛbɛdi ho adanseɛ, yɛbɛpreachi akɔ wiase nyinara. Yɛdi saa adanseɛ no akɔ wiase nyinaa afei, ɔsɛ awieeɛ no bɛba. Nti Yesu pɛ sɛ yɛhu ne sɛ awieeɛ bi wɔ hɔ. Awieeɛ bi wɔ hɔ. Nti dwumadie bi a yɛredi wɔ Yesu din mu no, ɛsɛ sɛ ɛyɛ nea ɛyɛ korɔgyen. Ɛyɛ korɔgyen. Ɛnyɛ nea ɛkata so muamua so na yɛyɛ nneɛma bi wɔ sum ase. Ɛfiri sɛ nea yɛyɛ biara no, yɛbɛbu ho akonta. Nti sɛ yɛnya te Nyame asɛm ase saa a, ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛtɔ kwan bi a akyeakyea a ɛnyɛ Kristo akwan. Sɛ yɛwura baabi na nkyerɛkyerɛ bi kɔ so na saa honhom no mfiri Awurade a yɛbɛhu ne ntam ɛfiri sɛ me ne wo yɛyɛ nkurɔfoɔ bi a yɛka Nyame asɛm, yɛsua, yɛtie abere biara. Nti yɛnim nsonsono a ɛda nokorɛ asɛm korɔgyen no nofo so korɔgyen no mu ɛne nea ɛnyɛ korɔgyen, nea yɛafrɛfrɛ mu no. Yɛhu difference no. Yɛhu ne sɛ Nyame asɛm ba a ɛba sɛ ɛbɛma yɛtumi. Asɛm no aba na ɛba abɛtu yɛn fo. Na asɛm no aba nso so na aba abɛyi yɛn ntɛn. Na asɛm no nso aba abɛsesa yɛn. Wama yɛn adwene mu foforoyɛ. Nti the Bible say, be ye transformed by the renewal of your mind. Sɛ asɛm no ba a ɛma tira kɛkɛ, ɛba bɛma yɛn adwene foforoyɛ. Ɛnam sɛ ɛyɛ nokwasɛm a ɛkyɛn sukan no fɛ no. Ɛno nko ara na ɛtumi yɛ nipadua no mu adwuma, ɛsan yɛ honhom mu adwuma, ɛsan yɛ ɔkra mu adwuma. Nyame asɛm tumi ɛwɔ mu. Nti ama yɛhu sɛ obi biara a ɔbɛsi n'adwene pi sɛ ɔpɛ sɛ ogyina pintin ma Kristo no. Saa nipadua, saa nipa koro no, ɔnsuro nsɔhwɛ a ɛba ɛsiane sɛ Kristo edi nkan aka akyerɛ yɛn. Na ɔno nso na ɔbɛma yɛn ahoɔden a yɛbɛtumi de afe mu. Ɛfiri sɛ ɔsɛ nsuo mu na wonam anaa ɛgye mu mframa ehum asɔkyerɛ. Ɔsɛ ɔne yɛn ɛnɛnɛɛ mu. Nti sɛ ɔne yɛn ɛnɛnɛɛ mu di a ɛne na ahoɔden bɛpagya yɛn ɛde yɛn afe mu. Ɔdɔfoɔ, ɛno nti na ɛnsɛ sɛ yɛgyagya yɛn ho. Na no prɔfo twi yɛ adwengyina so. Ɛba ne bibi foforo biara sɛ ɔsɛefoɔ no pɛ sɛ ɔyɛ biribi a ɔtumi soma n'abɔfoɔ ne demons no. But ɛdu Nyame asɛm sɛ yɛbɛnya abere ma asɛm no, sɛ yɛbɛtie asɛm no, sɛ yɛbɛma ho kwan na Nyame akasa akyerɛ yɛn afa asɛm no mu a, ɔno make sure sɛ ɔno ankasa bɛba. Yɛhwɛ asɔredan mu edu praises, worship ne adeɛ nipa yɛni da hɔ kama. Edu Nyame asɛm a nipa dodoɔ sɛn ɛna etie. Na dodoɔ no da. Ebi nso di nkɔmmɔ. Ebi miamia mu phone. Kwan bi ɔsɛefo no bɛfa so sɛ nokora na Yesu aka akyerɛ yɛn na waka ato hɔ sɛ Honhom Kronkron no ba a ɔbɛkyerɛ yɛn aseɛ no. Onim sɛ wonya tena ase na invite Honhom Kronkron sɛ Honhom Kronkron kyerɛ me twerɛsɛm no, kyerɛ me ase a wobɛnya nhunumu bi, wobɛnya tumi bi, wobɛnya fahodie bi, wobɛnya afotuo bi. W'ani bɛda hɔ, wobɛnya adwene mu foforoyɛ bi nti ɔprevente yɛn sɛ yɛbɛsua Nyame asɛm. Ɔdɔfoɔ, challenges no they are bound to come. Nanso, ɛbaa yɛkomafoɔ no wahyɛ yɛn mmɔ nti ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛgyaa yɛn. Adɔfoɔ no sɛ yɛhwɛ Luke chapter 9, Luke asɛmpa 18 kron 55 hɔ kɔ no. Before I can 55 no, na me man nkyerɛkyerɛm kakra bi sɛ Yesu ɛsoma n'asuafoɔ no ma ɔmo kɔkɔka Nyame asɛm ɛwɔ nkronkro ahodoɔ bebree mu. Na ayaresa ne yɛka sɛ miracles a esisi yɛ nti no. Asuafoɔ no ɔsɛ na ɔmo ho sɛ na asɛ nneɛma akɔ yie nti ɔmo ba bɛka kyerɛ owura no. Na no
ɛna mpɛ sɛ metwe adwene so sɛ ɛduru baabi a onyankopɔn ma yɛn tumi ma meka sɛ ɔnam yɛ so ma ne tumi ɛda adi sɛ bia wo ayaresa tumi sɛ wowɔ nkɔmhyɛ adomakyɛdeɛ sɛ woyɛ kyerɛkyerɛfoɔ sɛ woyɛ apostle sɛ woyɛ evangelist sɛ woyɛ teacher pastor wotumi yɛ awɔwade ahodoɔ yɛnyɛ ho saa adeɛ no a ɛtɔ de bia na yɛwerɛ ɛfi yɛ ho sɛ yesu kristo n'adom bi nti ɛna yɛn nsa ka saa adom akyɛdeɛ obi tumi bie n'ano otumi dome because Bible ama yɛate aseɛ sɛ wode kyɛ a onyame de bɛkyɛ nea ɛbɛfiri yɛnum bɛba bi a ɛbɛyɛ adwuma nti no instead sɛ ɔbɛdome ɔbɔnsam ne tumi na ɛyɛ adwuma wɔ nipa no mu no ɔdome nipa nankasa na ɛno na yesu ɔyɛɛ sɛ n'ani kyerɛ Jerusalem na n'asuafoɔ no di nkan ɛsrɛ Samariafoɔ sɛ nka owura no ɛretwam mo kuro yi mu akɔ Jerusalem na the mere fact sɛ ɔretwam wɔ mo kuro mu akɔ Jerusalem no nti ɔmo ama no kwan nti ɛma asuafoɔ no tumi no a ɛkita ɔmo no nti no na ɔmo nim sɛ ɔmo tumi yɛ biribiara bi nti moma yɛnhwɛ sa verse 55 no ne a ɛsii ɛwɔ hɔnom ɛkɔbae sɛ yɛkan fi 51 mpo ɔse na ɛbaeɛ sɛ na ɔpɛ sɛ ɔtwa mu ɛkɔ Jerusalem na wayɛ krado sɛ ɔfa ekura bi a ɛyɛ Samariafoɔ ekura na ɔmo di nkan ɛkɔka saa nsɛm no kyerɛ saa ekurom hɔfoɔ sɛ ɔmbɛma Yesu kwan ma no atwa mu no ɔmo sɛ ɔmo ma no nkɔ nti yɛkan fi verse 54 say, and when his disciples James and John saw this, they said, Lord, do you want us to command fire to come down from heaven and consume them just as Elijah did? Adɔfonom, ɔmo bisa, so nkurɔfoɔ ɔmo ama wɔ kwan yɛn command gya mfiri soro because ɛsɛ bi yɛn ho sɛ yɛwɔ tumi yɛn command gya mfiri soro na ɛmba mbɛhye ɔmo anate sɛ deɛ Elijah yɛɛyɛ no. But adɔfonom yɛhwɛ Elijah deɛ ya na ɛte sɛn Elijah deɛ no na Baal akɔnfoɔ ɛna na ɔmo pɛ sɛ ɔmo sɔre tia Onyankopɔn nti ɔkɔmande ogya ɛfiri soro wohwɛ Elijah context na ɛne sɛdeɛ James ne John ɛkan difference wɔ mu yɛwɔ tumi ne sɛ yɛde sɛ ɔbɔnsam nnwuma yɛwɔ tumi ne sɛ yɛde ɛgye nipa fi ɔbɔnsam nsɛm yɛwɔ tumi ne sɛ yɛde ka ɔbɔnsam ano atom sɛdeɛ ɛsi Elijah brɛ so no na Yesu Kristo ɛka biribi biom he turned and rebuked them and said, you do not know what manner of spirit you are of, for the Son of Man did not come to destroy men's lives but to save them. Adɔfonom enyumre me nkasa bebree ba nea mepɛ sɛ metwe adwengyina so ne sɛ frɛ na Nyankopɔn de afrɛ yɛn no ɛnyɛ yɛn na yɛafrɛ yɛn ho a ne yɛpɛ biara na yɛyɛ yɛnkan ho sɛ ɔfrɛ no ɛyɛ dwumadie sonko a Onyankopɔn de ahyɛ yɛn nsa sɛ yɛn nam so na yɛmfa ngye akra ɛma ɔno Awurade but ɛnnɛ no ɛkwan yɛfa so yɛde Nyankopɔn adom akyɛde yɛ adwuma no koraa no ɛmfomsoɔ bebree wɔ so ɛna afei nso so no yɛnkasankasa yɛafa tumi no ahyɛ yɛn nsɛm a nea yɛpɛ ɛna yɛyɛ ebia Nyame anam me so asa yare ɛnnɛ adeɛ kyen yɛ me ho obiara na mede me nsa kɔto no so ɛdeɛ na mɛbisa Awurade akwankyerɛ bɛ na Nyame de ma me James ne John yɛakɔ akɔka asɛm nsɛnkyerɛnne asi nsɛnkyerɛnne sisi yɛ yɛn nyinaa yɛni tua ɛdeɛ bɛn bio na yɛ commande a ɛmma yɛ commande ɛbɛba na mmom so ɛyɛ ne kwan so a sɛ yɛbɛtumi gyina Pintiiyɛ a akra ho ɔgyeɛ nsɛm ɛna ɛsɛ sɛ ɛda yɛ akoma so kɛseɛ na akra ho ɔgyeɛ ho nsɛm no nso no ɛno na mpɛ bebree ɛde yɛn cross no nso so ɛba because me nyina sɛ mebɛgye obi a attack biara nso mma
Eniema bebree. Ene si yetu anamon ewo Kristo mu atimisi. But nia wa frɛ ye no ɔyɛ no kwafo in such a way say obɛfrɛ wo no no wa hyehyɛ plans a ɔpɛ sɛ ɔde wo fa so. Akwan a ɔpɛ sɛ ɔde wo fa so ansa na ɔfrɛ wo. Adɔfo no nyame a yɛsom no ɔyɛ no kwafo. Na yɛhwɛ ɛdeɛ bɛ na etimi atena sia kɔ ewieye apart from nyame asɛm. Bible nso ama yɛate aseɛ sɛ empo sɛ ba ne sɛ onyankopɔn sɛ wiase na ɔsoro ne asase ne mu nneɛma nyinaa sɛ ya. Nyame asɛm nko a ɛna ɛnsɛ. Physically cry etimi si ye mu bebree yɛdi adanse ehu cancer ahodoɔ bi a ana efi ahodoɔ bi a egya atotɔ mu a nneɛma nyinaa betimi ahye. Na even Bible na yɛkita no physically say no mpo no sɛ yɛ paper no benso na no ɛnhye yɛ. Ne nyinaa yɛ nneɛma bi a Nyankopɔn de kyerɛ yɛn sɛ na sɛm no tumi wɔ mu. Enti no sɛ me wɔ Bible na mato mu da hɔ a ɛte kyerɛ sɛ mapotumi a onyame pɛ sɛ ɔde ma me no. Ɛno na ma yɛntimi nyame asɛm aka no yɛ bɔs no yɛde bɔ mpa yɛ mpo a ɛntimi nyɛ adwuma. Adɔfo no yɛm nipa bebree gyidifo bebree edwane cross no. Nanso n'ani da kwan sɛ onyankopɔn ɛbɛyusi no ɛde ayɛ n'adwuma. Adɔfo no nyame a yɛsom no ɔnyɛ nipa. Ɔno na wafrɛ yɛn. Ɛnyɛ yɛn na yɛafrɛ no. Wafrɛ yɛn nso so tumi a ɔpɛ sɛ ɔde fa yɛn so ɛne adwuma pɔtee ɔpɛ sɛ yɛyɛ no. Ɛyɛ a na yɛada ne yɛkyi. Na yɛankasa yɛtu yɛanamɔ a yɛpɛ sɛ yɛtu. Sɛ yɛgyina Pintiiyɛ ama Awurade a ɛsɛ sɛ yɛtwerɛ no. Yɛntimi mfa yɛn ahoɔden, yɛntimi mfa yɛn nimdeɛ, yɛntimi mfa yɛn nyansa, ɛmfa nyɛ bibibia a yɛyɛ. Ɛgye sɛ ɔno nankasa. Na kwankyerɛ ne nhunumu ɛne nea ɔpɛ sɛ ɔde yɛn ɛyɛ. Adɔfo no sɛ yɛhwɛ Paul nwoma a ɔtwerɛ de kɔma Philip asafo no a yɛ papa quotations na bi na mefa no. Philip asafo no yɛ papa ma yɛte aseɛ sɛ yɛ papa Paul not a prison deɛ nanso o make sure sɛ nka not a prison nanka yɛbɛka sɛ yɛn na sɛ yɛhu no mmɔbɔ sɛdeɛ bi a ɛnɛmre yɛyɛ kɔsrɛ bi wɔ prison ne adeɛ sɛ yɛkɔ ne yɛde nyame asɛm akɔma ne akyekye ne werɛ ne adeɛ. Nanso Paul ma yɛhu sɛ wate nyame asɛm ase. Dwumadi a ɔdi ne nyinaa ɔgye na kwankyerɛ na ɔde yɛ. Ɛnam n'asɛm so koraa na adwuma so na wakɔ akɔda afiase. Enti ɛte saa deɛ ɔbɛkɔ so ayɛ adwuma no ɛkɔsi sɛ akwankyerɛ a ɛbɛba. Yɛnim sɛ Paul asɛm yɛ mu ɛna ɔwuiɛ. O make sure sɛ baabi a ɔbɛkɔ bia ɛmfa ho ne cross a ɔso. O make sure sɛ ɔbɛso nyame ani. Yɛn nso so cross bɛn ɛna ɛso yɛn. Yɛn nso so yɛyɛ apa abɛyi. Nyame asɛm sɛ yɛn nyina pintii. We should be steadfast in the faith. We should be steadfast in the faith. Obi biara ne ne gyidie ahoɔden. Bible say onyankopɔn ɛmma nsɔhwɛ a ɛboro yɛ ahoɔden so ma yɛn so da. Agye sɛ nea ɛyɛ yɛn wahyehyɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛfɛ mu. Efisɛ nsɔhwɛ ne deɛ yɛtwe yɛn mu tan ɛka Christian brabɔ no. But sɛ yɛbɛdi nkunim a agye sɛ yɛtintim yɛgyina pintin wɔ Awurade mu. Na Awurade ɛnam n'adom so agye yɛn. Nti yɛhwɛ Philippians 4:1 na ɔse, therefore my beloved and longed for brethren, my joy and crown, so stand fast in the Lord, beloved. Ɔse mongyina pintin ɛwɔ gyidie no mu. Ɔse me nuanom adɔfo, mongyina pintin wɔ gyidie no mu. Obi ɔda afiase ɛnɛ obi sɛ ɔnsom nyame because sɛ ɔnam nsɔhwɛ mu. Na kyɛ sɛ ɛba saa na nipa no nyame asɛm no ɔnsuaeɛ. Nti adɔfo no sɛ yɛhyia mu a nyame asɛm ɛba ne nyinaa moma yɛnote. Ɛyɛ paa sɛ yɛbɛsen akɔ yɛn kyerɛkyerɛ na yɛde to YouTube no so. Ya na ehia paa na yɛkɔtie. Yɛsɛ etie biom. Efisɛ ɛbere bi a yɛbɛtie nyame asɛm bia no
ana yɛbɛka nyame asɛm bia no nyame nkronkron ɔma yɛ nteaseɛ foforo ɛde ka nea yɛate dada no ho nti adɔfonom momma yɛngye mu momma yɛngyina pintin ɛwɔ Awurade mu ɛfisɛ ɔka yɛn ho ɛwɔ asetena bie mu anamontuo bie mu ɔbɛma yɛ akwankyerɛ na wɔyiye yɛ fi mu momma yɛmfa yɛpɛ ɛnyɛ bibi biara na mmom yɛndwene akra a ɔmbɛnya nkwagyeɛ ɛho mmɔɔ ɛfisɛ sesei no yɛhu sɛ gyidifoɔ a yɛaba no yɛdwene yɛn nkasa yɛ ho nko a yɛyie deɛ nko a ɛno nko a na akra na Bible di adanseɛ sɛ ɔkra baako kora mpo ɛbɛ Awurade nkyɛn a ɔsoro dɔm nyinaa ɛdi ahurusie awotumi sɛ ɛno pɔtee so nti na Yesu ba asase so nso yɛnya bere ɛmma akra no ɛno na nnwummerɛ yi ɛberɛ a challenge me ho na ma challenge wo nso no yɛma Onyankopɔn kwan na nea ɔpɛ sɛ ɔde yɛyɛ no ɔmfa yɛnyɛ amanneɛ deɛ ɛba a nea wafrɛ yɛ no ɔbɛma yɛn ho ahoɔden ama yɛdi nkunim ɛno na yɛbɛtumi aka sɛ yɛyɛ nkunimdifoɔ the month of triumph yɛtumi yɛ steadfast ɛwɔ calling na Onyankopɔn akɔle yɛn no mu deɛ yɛbɛdi nkunim nso waka kyerɛ nso ɔno wadi nkunim nso yɛkyɛn nkunimdifoɔ na sɛ yɛntintim wɔ ne mu a yɛn nkunimdie no ɛntimi ɛnwie pɛyɛ adɔfo no bra yɛhwɛ the last quotation ɛwɔ Deuteronomy chapter 10 verse 20 ekosi 22 no ɛno ne quotation na ɛtwa to Deuteronomy 10 20 to 22 or say you shall fear the Lord your God, you shall serve him, and to him you shall hold fast and take oaths in his name. He is your praise, he is your God, who has done for you these great and awesome things which your eyes have seen. Your fathers went down to Egypt with 70 persons. Now the Lord your God has made you as the stars of heaven in multitude. Or say, Monso Awurade mo Nyankopɔn. Ɔno nko ara na monsom no. Ɔno nko ara na montintim monso no mu yie. Ne din mo nko ara ɛna monkantam ne din mo nko ara. Afei munyi n'ayɛ. Efisɛ ɔno ne Onyankopɔn. Ɔno a wayɛ nneɛma akɛseɛ ɛne ɔwadeɛ bebree wɔ mo abrabɔ mu no. Ɔno na monkamfo no. Ɔsɛ mmɔgyanom ɔmokɔ Egypt no na ɔmoyɛ nipa 70 na ɔmoyɛ 70 people ɛna ɔmokɔɔyɛ. Ɛnnɛ monhwɛ sɛdeɛ a Onyankopɔn ahyira mo te sɛ wiem nsoroma. Adɔfo no sɛ yɛde ba yɛ physical abrabɔ mu mpo a sɛ wɔ ha na bi a woyɛ ɔwarefoɔ ebi waba abɛyɛ grandmother grandfather wo sisi sɛ yɛmmienu pɛ na yɛhyia yɛ o hwɛ ne yɛfiri mu aba asase so yɛhwɛ sɛdeɛ Nyankopɔn fa so koraa nipa multiply a wobɛhu obi 6 months akɔla 6 months 6 months time wobɛhu ne bio na kyerɛ sɛ difference ɛwɔ mu no wobisa ho sɛ na nipa koraa yɛyɛ dɛn mpo ne yɛnyim sɛ yɛda ne yɛnyim o sɛ yɛnam kɔ na ne yɛnyim o obi nhyɛ dan nim Nyankopɔn sɛdeɛ n'akwan ɛne ne nhyehyɛeɛ ne ne nneɛma teɛ no obi ni hɔ betumi ɛde ne ho atoto ne ho ne san sɛ ne ho yɛ wanwa na ɔso na ɔkron na ɔyɛ kɛse na ɔkita tumi nyina wɔ wiase nti ɔka bibia ɛno na ɛsɛ sɛ yɛde yɛn ho to so but ɛnɛ gyidifo bebree gye nipa di kyɛn sɛ deɛ gye nyame di yɛaka kyerɛw sɛ Nyankopɔn deɛ ɔfa ne bo a ɔkyɛ ansa na wato nti yɛnkɔ mfikyire ha tatahwe na nipa bi nyɛma yɛn bɛhwɛ na obi akɔkɔ lɔke ne kra ahyɛ nipa bi etumi ase next time ɔbɛkɔ na nipa na ewu kɔ na sɛ yɛkae Bible anka ɛbɛhu sɛ nipa yɛnkwa te sɛ ntutuo nti memfa me wura ɛnkɔhyɛ nipa mu memfa me wura ɛnkɔhyɛ abɔdeɛ a me papa abɔ mu adɔfo nom afei yɛdi adanseɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛba kwan na Nyame nkronkron ɛmboa yɛn
na baby ebedu bia yembo Kristo din. Yembo Kristo din. Na onyame tumi enye adwuma. Enne nipa bebre asai Kristo din. Inti ema okpo Kristo din wo baby kra na nipa edwojo, na nipa eye obasabasa. Nanso osi yen na weyi yen se yembo ni din. Ebredudu a yewo akwanya no adofonom. Enkro bi wo ho a Bible no omo sunsan e de chese we kita page baako, we kita page baako, e na omo de sie na omo kan. Eno nko ampo dooso ma no. Ye de enya full Bible ni nyina ekita yen. Ebi small girl Bible no e de koma ebinom wo baabi. Wo hwe ye to de bia ya na ne ya ebroma adwene menti ase so ne omo finkremofo aman mu no mo abaye gidifo a omo nim se tie bia ye beta omo nso wagye atom se de tie bia gidie na we hu se fa hodie wo mu no eno a no besom adofonom nti ye a ye wo sa fa hodie obi antata ye die adofonom ye de me gidi se ya no yie no esopa etwa se ye fom nyame asem ete se dia ye nye sika ye gold bars si ha ne ye fom evise no na nipa pe nanso nyame asem echensa ye wa kwanya no adofo mo ma ye nse akwanya no mo ma ye ntonkoso na nyankopon onnam na asem so enye ye ho nsenchene onyankopon hira o se obema wo ho kwansa ne yenka se dia ne kase ye etie enkyere be amansan be bia ebekobia edwuma mu asori mu utimi hu se obi ho na maso no mu keke bompa ya ma no se sa asam ni mu tumi no ye kwa asori a ebepem no na asesa no na siesie no ahye Kristo Yesu di enyunyam onyankopon hira o no nyokese onyankopon ente ya hyiemu na onyankopon omahom kronkron no enkasa nkyerɛ odofo wo hwɛ nyame asɛm na hom kronkron kyerɛkyerɛ mu kyerɛ wa wote ne nka sɛ teacher pani no ɔkyerɛ wa de wote ne nka so no na ɔkyerɛ wa de wotie nyame asɛm bi na asɛm no wura wa koma mu a wote nka sɛ nyame kronkron ene wo ekasa sɛ worship na ekoso a wote ne nka so wo de wani sini so nko ade odofo wo bete ne nka hallelujah eno tino se me nja ye ho ehyiedie no ye papa bo bibia friend the means of grace empire bo nyame asem ye fellowship empo ye radi didi together ye wo opportunity say be sow seed na enyemu enhura eniema eboa ye na sustain yen say ye dey twan kosi se Kristo beba ni nyina ye steadfast in him ni nyina the means of grace ti me pacho ukai the means of grace I say akwanya ewo adom no mu ukai sai ya no hu se onyankopon waboa ye nkese pa wama ye edin Jesus wama ye Yesu moja wama ye honhom konkron wama ye Yesu din wama ye nyankopon din je se kwan bia ye fa so se sa edin we ye boa esencheni si no sefo egina tu se odi ne nyina ama ye odi na sema ama ye adofo no mama ye nja ye ho ehyiedie se the Bible can say binom anya ne nyoe sa se me som nyame wo makoma mu da bi adom akyade na odi ama wo no esese wo kɔ ne fie na ne manka ye nya ho mfaso na ne odi ama me nso no me nso so me deba na ye nyina ye nya ho mfaso adofo bre ye wo mu nya bra esese ye tie nipa ne nipa beka efise cross ni bi ne se wo ye nyame adwuma na wo ye ne yi a ene ye kasetie yi ene ntwato so yi wo ye fa no kwa ne wo nka ye so waka ne wo nya ye so waye jese obi de na adwuma bebu bibi sese ya efremu bibi sese ya aka afa wo ho nye no ene ye betie kane no sane ye koma ye ho a ene yenja ye ntokwa no ma Yesu no nkoma yen ne din ba ko ye patako djekubo obo nyankopon so no ko kuma wa efe keke
ɛɛfɛ kɛkɛ na ɛdɛ kɛkɛ. Nanso gyidifo bebree te sɛ deɛ na James ne John pɛ sɛ ɔmo yɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo koma ɔmo ho. Ba Yesu ama kwan. Ɔse munnim honhom ko a ɛte mo mu. Nti na moyɛ saa. Nti adɔfonom, anammɔn bi a yɛbɛtu biara no, mama yɛnsrɛ wɔn kronkron sɛ ɔma yɛ akwankyerɛ. Wo deɛ woyɛ sure wɔ ho sɛ deɛ mpo a, ka kyerɛ no. Wobɛhu sɛ ɔrema wo akwankyerɛ foforɔ. Ɛnɛ yɛ mu bebree ayɛ mistakes bebree a wosan w'akyiri a ɛkɔfa a ɛnyɛ yie biem. Saa berɛ yɛnyi kɔ yɛn anim yi, moma yɛnsan yɛ saa mistakes no biem. Ebia affect wo family, affect wo mma, affect wo yere, affect wo kunu, affect wo nananom. Saa berɛ mu kronkron ebie yɛn ani. Sɛ biribi a yɛbɛyɛ bia ansa na yɛbɛkasa mpo no, yɛnka nkyerɛ no. Nyame asɛm no mu tumi no, ɛno na yɛmfa nkɔrɛte yɛn mma. Ɔmo yɛ mmɔfra yi a instead sɛ ebia mɛfa abaa puupuupuupuupu na wasoro no. Yɛmpɛ Nyame asɛm bi a ɛbɛkyerɛ sɛ di w'awofo ni ɛwɔ Awurade mu. Meba tie m'asɛm. Meba straight from the Bible. Na yɛkuti ɛde kyerɛ no. Adɔfonom, Onyankopɔn nhyira yɛn. Amen. Na ɔyɛ yɛn akɛseɛ. Sɛ yɛtie n'asɛm na yɛama no kwan sɛ ɔno a ɔnde yɛn kan. Ɛwɔ Nyame Agya, Nyame Ɔba, Nyame Nkronkron din mu. Amen. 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 Saa berɛ baabi a yɛdu yi, nti yɛbɛfrɛ Prof na waba abɛtoa so de ama yɛn. Amen. Praise God. Prof. Amen. Yɛbɛkyɛ yɛnhyɛ aseɛ nda Nyame ase wɔ ne kɛseyɛ ne ne mmaniyɛ ho de n'asɛm ama yɛn. Asɛm no mu tumi no, ɛnim sɛ abɔ awura yɛn. Ɔmfa nyɛ yɛn ho nsɛnkyerɛnne wɔ Yesu Kristo din mu. Adɔfo ma yɛmmɔ mpaeɛ. In the name of Jesus. Lebro kabarabo sandaya. Mashantarabo sikiyanda. Ilantorobo santa bayandaraba. Iyontorobo kosheta yanderebo sandaya. Rema katapalamo shikitapalamo siyanda. Iyankatapa yandorobo kandaya. Iyandorobo siyandarababa kandorobo shiyandarababa. There is none like unto you, O God. We just want to give you all the glory, Lord. Father, we bless and we honor you, O God. Imashe kanada dorobo siyanda. Me shanta paparomo koto yande debeya. Nyamitum fo yada wasi bebre. Radi wa wasama zamenyen. Asamna no mutum mpadana. Eradi yeshe wa nyam shonko. Niye kenyina nsa odom fo je wa ye. Eradi jiwon kanfo no wontonton. Eradi boy ye yentimintintim wo mu. In the name of Jesus. Mashikarabo sandaya. Imantorobo sheketa palamo sandaya. Irama katapa yanderebo siyanda. Lema katapa yanderebo sheyande. Rekatapa yandaraba seyande. Lema kandara baba barama sheketa baya. Intarabo sandara baye. Ramo katapa yandaraba sundorobo ya. Ima katapa lama sutokorobo sheyande. Mandara baba baramo sheketa payande. Imanta balaba kodorobo sheketa payande. Yemakarabobo shekata parabasiyanda. Montabayederebo korobo sheta paramaya. Eramanta payanderebo kosotorianda. Eramanta bayandara baba korobo sheyande. Le mama mata payanderebea. Eramama soto korobo sheke babaraba sandaya. Montabayanderebo kata payandereboya. Iyandara baba Ramata payanderebo koto bayande. Iyanderebo santa payandere
Debeya, Indara Baba Yenderebo Se Katabayande, Ira In the name of Masatara Jesus, Pashiki and Shanda Darabaya, Boka Saturi and Imatoba and Baba, Derebeya and Emi Darababa, and Baba, Beyanda Kuri and Kasakata and Baba, Derebeya, Goshe and Darabakara Baba, Emi and Yanda Debu Baba, Katapaya and Derebo Baba, Sandara Baba, Makara Beyanta Baba, Paramosha Kuri and Katapaya and Baba, Derebeya, Emi and Yenderebo Baba, Sandarabaya, Kikara Baba, Rama Hey, you Katapaya will and yes, Derebeya, name of Irama Masakata Sheke Baba, Basikita and Emi Darababa, and in the Baba, mighty name of Kikara Jesus, Baba, Jema Korobo Sheke Tapayande, Rama in the name Satapayande of Debeya, Jesus. In the Rambo name